nti se wo sampa ni wie a na waka kire nananom se ohu ni wie na se esese nananom ma ne tena wiase a o ma ne tena wiase Arefo mo nyina akwa ba yesa matena se dem ba Nyansapo kasa mfonyin si Nyansapo na wagye se yesane no badwemba ekwa so ene enkomo a yebedi no sebie kroto akwese wopemfo afafuru no nanso enime ewom no bebre a menu mienu yenimu yese yenya obi onim de na waben ansan watimi awuroma dosuko na wacheche yemu yenko na yenkoma yera black power akwaba na afi no yemfa asɛmniti no emfanto na yemetwetwe eho enkomo black memo akwaba mejosuminia na umpom ti sey obadara horoma metia papa edasi Nyansapo hwefo ene atiefo nyina de wase se eja yebo opum bia oboae na wokyereke na wawa niemani ema yehu ti edasi pa menia mesome damase so man ba Ghana papa bia no so hene kura ukodi a yesai yale ensu otokura be foma ba edasi black power no yehu ne saa na de nanu o mediti omanim se yebe hyedane atena se na duabo ekoso wo man Ghana asantema mu ha na kame kwese dodo na nso nhyedane ni so ne bai yete dase abrawa ne ama ye kura so to ye ya no afra nso we no aka asiani wo ye ya no afra boso we no aka asiani duabo na nkasa na eye na eye dia anase senya ekwan ben so na wo se fa a ye betimi agyae anase ye bebo nso a ekwan ben ye betimi abo a ebeboa ye nyina na nkofo hawo emfa emre oma no eniema wuduro womu a ye de bebo obo no eni ebesua ho ade ni agye ho nimde eno nti kame ho na afei ye nkohye enkomo no ase black power me sa mo akwa bebi ene de duabo edika akwa mamisa ho ede akwa ni duabo nua me dase nya de mo pese mi security ankasa pie boss topic we are pie ne de ekwan me fa so am yeye ni ebe pie ne saa o ene yenso ya bie ya so bodua na yeye ubodua na yeye esansa na ababa masembisa na no kra no mama bisa wo se duabo ya na se enye no wo pa che se duabo na ye yenya nnu ho yenkwai kire mu ede ni duabo nua ye ka se duabo a eya apam duabo ya apam se open bone so se open papam obetim duabo ayeye obetim duabo asɛ ade ene tini Nyankopɔn ka se ano edi nkyini di makon ehira esa adome duabo eye na Ghana no ne bad side no kwa na yeko obetim abodua se ebia ofugu ya yira nipa obodua no ofaaye no ebia mefa ne se taade nkyira ni fugu ya yira ne mo mesra se wo ho ampa de a mekosua ni mensani ne ma wonansa da bia nipa ndi fugu na ko bi ono nsim pampa no famla ade baba wo de osi wonkoro ngokunu ro kuna wo sabeka ofugu wa mne kunu wade no nso akem ni be ware obi be che me fia kokko be ma kama fita ina tintum bobo musa ena me de mamantam no ya abibifuo no ya na e ma ye ahokọ be ne ye ni wuram ye ke fia kwa ya na port de ye local any foreign so local ne ka ne fie de ebi kura gas asante kokko ye twa boy ya ka nipa ne nyanya because akokọ kura na support report nyina mu ye ne fie ti ya no wo be from ya akokọ ana obi abeti akokọ no de ne ko eni honum nti saa no se me ka se me ibodua na de wo be bonu ni wo be fa wo kosua ne wonsa nana no madawroma mi kura mi kosua mi kura mensa na emum nana no madawroma me sere se akokọ nkasa wo frɛ na onti se ono ana ate se bia ne yonko bi na ababu no na ama na teko ana se nipa bonifuo bi na wabesane no obesane ne botae a wode sane no ne sen bia na akokọ ne ho ye ne fe o na akokọ person nkofuru ne bi ana se ono de obeche ne se okwa kokuna we a
nana me kuta me kosua ne mensa me hia makoko na emom se wayere mpo a na se obi nche na moma me hu ba bi akoko no onam na emom se obi so na ache na akoko na wi a moma me hu nipa koro na botaye a eno nti wode be fa asa ade no onkyere no na wode kosua na hwe ho na ade nsa na guso ba bi nipa no wo bia woda aboso ba koso no da se be ma ba bi a kwachi akoko no ko na wo hwehwe nti se wo wi a na akoko no wi a no anso ba be gu kotodwe bofo wada woro ba mesrew me na me fa akoko no na emom na bia me ho na kyere me na me fa nti mesrew fa kyem waka no de be kye no wo ba gye na do so a ontua tie na se weni eduabo a ye de hwehwe ya ade a ayera no na emom ye mfa nkum so ade na yera onim de wafa ebeto ba se nipa na kro wade ba ya wo no wade be ya camouflage bo sa be kye na ade ne nya wo de a no asa ko bodua se enku nipa kro be fa ye na what wan ya akoko wodie wo se wo be ware ne obi de be kye wo bia me makọ ware ama me pese mekọ me hu obi a wan wale a ye de ade ko kye no a ade na ngoduru de fie eno be bodua na so hu de ade ne te unti bibi ase ade ni si na oni ho enti wo penkyirikyiri mu wo hwehwe enti kum ni den ebi kura na enyi obi na afa se de wo ken na wayira ne so me ben nwura enti se wate a wo se ba bia wo kọ bedidi obedidi wo ho a ma wo kotwam wo ho ama wo kopie no so enti se wo bo nipa wo bo dua se de wache wakokọ no bosum ni nku na wo kọ ya obi anche no no wo na be wo okay ko wasa afa wade owura fidua na wo boye no enti na mpese me kum nipa no so anka me bo no so enti so pese wo kum nipa no a bia nipa dasani wo ka si ho wo betu ka no a wo be nam ka no ho e na wo ma ne warning se wo sere no wo mpesa ade no na mo ka ho no enne nipa bonefo ba wiase e na ka na yira se wo nimu no se wo hwehwe ade na de obobo no se nana no madaworoma nipa wafa de ka se wakoton se wonkoton emi hia se omesim pampampa me kan kire me ne ba bia ka ne obi ayen kofa ya ade ti se mo wo ho ampa ade a bikuta me kosua ne mensa na de ahwe ho na de nsa na guso se wo pese wo kunu a de wo pese wo kunu no ye obi a wadi ka be fa wade waba no warning se ade na wafa no wo de ache no ne mo onye biem se wo ye poultry farm no obi be che wakokọ baako na wama ne warning se be ma menche wakokọ biem second one menche be third one na se wo na dwen se wadwuma na obegu no tina na wada woro ma nipa sumasi ade na oba be fa be wo me ho bia me fa me de che no owi a me che na me de che no mama ne warning 3 times me hu ni se madwuma na opese ogu no afa kura de wasa kofa nkrofo se o machi me dwetira ngasa na nipa bonefo ene ni ntena wiase mesre munya ne kwan na won so wa wi a obi die bie eno be yi ho afirim eda no kire mu no so bia me kasa me makoko ya me kasa ayire bia me so me wi ankrofo akoko eno be yi ho afirim wo be yi ni se se me de ma wi akoko da ba me de ya me wi aye no bia na me hu na kire me na me fa aye ba we de ni da ho because wo hu no first one second one third one it is on minya ade ma hu no first one second one ye modua nkunu akwese ebia na me ye mfato ho we ebia wo boode na ebia obi ba ye kura no opan ye sabaako ana me ense bia koman kasa pe de no wantwa boode ni nyina na oti sabi ene wode koye no ko na ba beto ya asoma bodua gusu enya no bodua enya no saa nipa na anti ni nyina no because we bia wasa atwade aka no de ko enya no anu nti na obi ade etimi yira ode be kọbọsum so akwa onhuru enye se bọsum ne enhuru ma no me fa ne se bia metiwe na bia me 100 million ayira e wo me dem me bu se obi o me fie bia o so won fai na me de ahomete abodua e bia nipa o fai no ode ka bi wo ba bia se wanya sa 100 million ankotua e bia ne fie kura agya beto ho eno onye kromfo ena saa da na ho kire no ba na mo failure nti no ena wantimi anka nkire no bia ne nkire da enchene da wow safa snap no kura mame eni kosua no adent kura ntina e wose me de snap mentimi modua kwa abra ensanka ho ana kosua nka ho nyini ya me daase se ode wano e ba kwagina bank se ye mo obosia abra unia adinamudie bia de obi ani ho ba ma abosia
Visa me to sisi e. Na me se me pe 1 billion. E wo bank ya. E wo se metimi nya ade a. Se me fi se metua, wo se metimi nya ade a meton metimi nya bia 1.5 ana 2 billion. Se me wo de me fa ne se open bo 100 million me ho. Na wo de ade e be duru 100 million be di agina mo amenye. Na se wonya wadwen se ade na wo beton ma me. Wo de wo beje bo 100 wo beton ade na ma me. Ne mo ka na wontimi nka. Enti ade na 100 million, wadwen 100 million ho, wa ma bia ma sama fateka. Menye. Na mum se wani abere de a wo betimi de ade be 2 billion. Akwaje ade be 500 million. Eno ntina ma bebre no sika kokam wo bank, wo maja pade kokam wo bank. Enti se wo bodua na se aginamudie bi ani ho a, e be adwuma kura enkontem. Se we no kura no, wo de ani die di ka de ama nananom. E de bibi hyemu kina. Se we na me di adanse sa na me ka nya agoro die. Mani abere. Ne mfa bufuo modua. Ye mfa bufuo nso mo. Ani na Duabo ya tan ni bebre so de abufuo. Ebia ntokwa gidigidi obi ni ne kura. Obi ni ne wose obi ni ne kunu. Wose se wo sa mechi na akofo bi oto no se ne ho bon. Oba me bi tika ho kankan. De bi ono so oba nso aka bibi a che no. Wose ukofo oba a ono so ne ho wonka. Ani se anasa ukofo oba a o twa nsuo dwade a. Sei no de abufuo. Sa na enya adwuma. Wo de abufuo bodua a enya adwuma ntem. Eche so de abufuo bodua betima di 30 years ko na duane nya obi a. Aye de ye benya nipa nemo me be che. Nemo wo de abotoyemu. Se e bia anka ye di nkomo ya ye nyina ye ni agi. Ne bia anka makokọ emisi me bodua eno de fast. Se me bodua a metima atwen be 21 days. Na me nhunu a sa to me bo atom yem no mato bo ase me odua special pa ho. Ya ni obi. Obi special. Ani obi chere. Ato me bo ase. Me yi asem no 1111. Said you said that me no. Ti se me pese wo nko na me ye ho adwuma metima yi wo nko a ene wa dili. Se me de abufuo bo a me de wabusuafo be ye den e be ka ho. Ene obi no mo nsa bodua a bosum bia amfa. Okay. Enso kire me enso ye da mabo wo nko adua. Ene de ye friend se nitandua. E de ani nitandua. Ye kan nitandua. Nitandua no eginamu mienu. Ba ko ne se mabodua no wo wachi a wonnim. Okay. Mabo wachi. Ti se bia me ne wanya akasa na bia ya patapata. Bibi ani ho. Apa me chew kra. Me kuduru fie a na mabodua. Because of the kind na me ya mabodua. Obo nipa na onu nya asem nachi a onu nim ho hwe. Eno so ye nitandua. Ene ye wo de mabɔ no wachi de wabusua da ase. Eno so ye nitandua. Enti de bia me ka se obi e bodua wɔ nanim bia onim dua bɔ. Se me no nya kasa na onim na na ten. Ye bedane. Nse wo pese da se wo ko konta ma mpata me de mabu no. Ye de wo bedane. Wo bedane. Bo se panyi bi no oba dane. De a wo ye me dane no dane. Me mo no wani. Wo ye player no obi twa e ho na ma ni hu sa ha wo kra. Akiri na do wabatwa wo ne minim. Wo sa wona ukoya obenya red card. De mo mbo ne boss ko animu anu so an sheda. Opekura tena be 20 minutes time kra. Wo ne minim no ko tinu. Okay. Yes, what boni pen dia sa de nebusua adase. Nipa ni wu a. Nya afi na wo kɔ boso no. Na emu no anso de abusuafo no. Eno na yesese ye hu achi etimi hye abusua na se no. Nti de yi special ne de eno de me promise boso no because me nimu. Meba wo special no so nya botere. Na ba konso yese mutimi de kwadu. Esen ho. Kwadu no ebre na pro ba ko tito bia nipa na busua no ba ko bewu. Kopum se kwadu ni nyina besa no. Eno etisa ampa. Etisa enye kwadu nko na de sen. Ye die ni etimi ka ho. Abe. Wakonu abe. Be mu no. Na odi asen. Odi asen ho. Eno so ya mamra man. Ebre na eyi to no. Ni enu na betu ato abusua da no. Se me no me pese me kum nkokrafo wo fie ni mba mbrewafo wo fie me pa ba abere. Duru tam se abere obetim dia ye nkwan. Ba se me pese me kum mabu no mo fie ho a me dia chenchen. Ti mu se mmere no. A chenchen de beti bia ye babu. Okay, a chenchen ni nyini ntie no mmere.
Dem me wo so na ye mra na ete. Tiato. Ti babunu be ko. Me mfa 40 years ofie hoda. Na se no kran so ye wo mu nkyeremu. Wo pese wo kum mpanyimfo wo fie a abene de abre. Na mo mo pe youth na wo abusua no ma akyenkyen no. Ena kwadu no so wo pese wo kum youth no a ene ye mpa de anyini. E be brentem. E na anu watwa. Na wo pese so a pe agric kwadu no. Ebi frɛ no wasa kwadu. Eno wo mu makomako 100. Eza wo hia mu nipa makomako 100. Na busua bra dodo be kra 100. Na ukofa enkete na ebikra 30 pe. Ene unkum kase. 30 pe na nasa nafom. Oh 30 pe de sesa. Okay. Tie se wa me hu ni tandua no. Ye bodo abusua ta akire. Ena ase yetimi de kwadu nso ye. Yetimi de akyenkyen. Ye mpam cho mo amunim akyenkyen ne ye abe a apai foforo no. Na enyi ba no. Na duane ne eba na green pa no. Eno kwa mponche da nye green ese blue black bi no. Ha. Sa ene ye kan se akyenkyen e wo ho. Bacho yetimi de body nso ye bi. Oh body da so pe ni pa 10 pe. Okay. Okay. Afei chire body de no de body de ne be ya. Eno no se bia nipa otwa body pa. Unhu no. Okwa body na watwa ne kon na wo so no. Enso bi e ben obiara. Fa kom ko kanche. Onni body wa asase we so da. Ade na obedi body na ada na obego fie beka. Ba men kase nku no. O so omra meka. Me ya na me mpe kum no mo. Eh me metimi no wasere pa na me mia o. Ah, metimi mo afon ay metisem kokuru boti. chire o special dua no. Special dua no. Ana konfo pa de boss dua. Konfo bia ni kwa so ogina bonten bodua mo beti. Brefie. Be sama ni pa na maboso mo. To bo ase kire niema. E bia obi adi hu konkonsa. Se wo boso mo se woni boso. Tenase. Ofie ni mfimfi ba bia ye instrument ho no. Pe kosua pensa. Pe coins. Faka ho. Fo woni kire ba bia awia pie a ebobo firim. Se mfa ho se ya najo. Se ya awia. Na ye. Na ka kire ahonhom se. Nananom. Meni ablantie bia na meni ababa wo bia fa yonko. Mfonso woni pa ho. Ma fom no mpo. E na wantimi anka nkire ma na mampa ne kyewa. Homo fa me mfonso nkyem. Na emum se ono de se ma fom no se me mfom no na wa ben me na maboa no na wo se ne wo gu mani mu ase pese me de ahoma kɔ so me mene no nananom se wo pese wo kunu a wo be fera se enkunu na emum yi wo no nko a se sa nipa na wo kodi me ho konkonsa no ono de wonim no nti se wo ma me hu no na obepɛ mu ka ne bɔne na se mo de kyɛ no na ye ya me de me pese me hu no se ono na koka me ho asɛm e ma adwuma me wo me yi me di efiri ho ma wale a mete ase ye pamo me ma me bia wodɔ me ende me ntimi nkɔ ne nkyɛn biem ene na Nyankopɔn ka se enkodi obi hu nsokuru na wa ma odua ma wanwu nti se wo sampa ne wie a na waka kyerɛ nananom se ohu ne wie na se esese nananom ma ne tena wiase a o ma ne tena wiase na emom se ni kwa so ma ne tena wiase so nipa bɔnefo wo hoi ye ne tena wiase e bia nya wo konkonsa na wadi na waya ma kyese won de be fia watim no wase ho nyina eno nananom be na kwa special enti coins na ade kan ho no wada wo mase oti o maka because mu coins no 10 pesos aya 100 million and this all the coins 5 cedi friends 50 pesos na to almost 5 billion what you carry I say we no enya afe na bia nipa na se ne ba so me sa akoda ase wo na ase ne sa coins no se sikare na ade mo what you maka do mo nya adwuma eh special ampa special wow ti ade a what you ka ne de e bia nipa kumu no kura no obi ne ba yanka wonje 5 billion na beku no ba what you 5 billion obi kura timi tua friends coins no timi de 30 cedi gu ho yes wo de we sika ne sika totoa wo de 1 million coins nso kwa 1 million dey say wa ma nananom ani age abro so okay eno ye special pa okay what we special no kyerɛ me wo de na wo se wo bodua ene nyam nananom bo a wo ne nyame bo a wo bodua ne sey national bank kosua ka ho me fa kosua ma ko create okay 24 ne wo mu no 30 30 okay 30 ni nyina fa 30 ni nyina
na me fa snap me nsa nipa bi a wo hwe me bia sa wo ye konfo sa onye konfo ko ne koyi bi na hwe sa afi ene ma sesa ma wo de opese ope wo yire wo wiase a me tenase na me fa me kosua na me fa me nsa na me fa me coins 30 cedis 30 cedis no dem ye ni me koma nsutene ahodo me nsa e bia 10 peso Sio bia woni bia. 1 cedi me fa coins no na ye 15 cedi kra e kan titis kam te 15,000 150,000 and me koma nsu ahodo me nsa 10 cedi 1 cedi. 1 cedi And say 100,000. 30 cedis Me cut it to scan 10,000 ade ma obi a. 10 cedi 1 cedi and me free ho no and me come a ball 2 cedi ball akesi e 2 ball agu ho me come na 2 cedi me free ho no na me ko asie na me come na 2 cedi me free ho na me ko nkwanta me nsa me come na 1 cedi 50 pesos me come na nkwanta me nu 1 cedi and me ko nkwanta kro me come na 50 pesos na mbese ko taxi station there be a faka me come na 1 cedi and me call runabout me come na 2 cedi me wie na me call market na me come on so 2 cedi ti me wie na mbetena me fie na me kosua ne nsa no e kanche ye se na nanom si yetimi fremu ebodua mani kum nipa dia ne mama fe mo no ye ni hia ye yo firi mo ho se mo otumi ya mutimi kum nipa dia ni hia ye yo e firi mo ho ne mom kwansi na me de ko ya ni nyina no e bia na din a ye de to me no e bia me na bi de ka e wo honhom mu o se me tua ka no me tua sunsumu ka bia na me de kosua crate no ene nsa no me kanche to na me de 7 makoma fo 7 bobo ho tutu nsa ni nyina agu mu na de aka no me no adi ba ko. Yes e ka 23 na wo no a wa de die de bia na se da ni. Mu a na manoa e wo mu a na manoa na mabompa ye gusu na nanom me kai mu na me di ato yem. Nes wa me hu se dua no yetimi de bo de saa de yetimi de bo e de pe ade ya de ayira ene yesa yetimi de bo e pe yedie. Wonderful. Ne mu African ye yusu bad ne nko kunu nko na yusu e ja papa na to obi a otade anto so nyama bodua se nko obi bia no onta anye ye nti ade na wo mo nye ye eti bi bisa se de wasi a kire mi obo no kra ye ne prekesen opeso oye bi obetimi aba amo abo ano obetimi aba mabo na mara ye fa na man tudwa wa hana me nko manim ye sorry number 0243 809370 0243 809370 minia anya akom nko an yekom ye o obi kompane ho kire no onim duabo de bia na nkola me ntuke na mbabere na ho na ko te gale so ko fa te gale pa no na ho na ko aboabo so ko fa we na o se nkola de bi nti de ya kire mo bedu ha nyina ni nyina no ye di wie ni abisa se enti dua no eye ana enye minua mfa me nema ni nguwa na mfira mo ma me mfa nto soro ha fanto a dua no eye se nipa te ho a ode ka na bra bo ho ana enye kura bia yo unim duabo de pa hwe kwa me fa so me bo dua ya ene ma asesa ma me tina last me ka se unim duabo a duabo de so ti me shena nanu bo se mo bo ma me yie die nyina ba mu a me peda ba ko de asi ho aye da me e kama koma se me nyene ma twadwan de ama mo me wi me mo wi mpento ato obi a se ena abrem se ena me na me ne mo wa pam me ne me ba bia ni apam ne mo sika amode ama me no enka me fie okopem se me ma nyina be di me twa me dwan na wi ena dwan me twa na me nka se ma ye bia munya yo mo to aso tie wo mu a na sa kama koma na sa de bia ba yes wo kan su bia se duabo ye
Na de ma ne nya ne se wanhu na kwan. Wanhu na kwan. Unimbo a enko ho. Te se me wi afon da. Na afon ayira. Na me fun ayira giriri. Do afa me fun wi de na ten mewu. Ayo kura medical ewu aja kwa na ofa me fun no. So gbochirem. Na ade we die ma ye bi da. Ne mo me die afa so ayira die me serew. Yimi die ni si nchen. Na fa we die hwehwe ma no. Die ja umunja kum. Kum na mempe no. Tifu yen sorry. So what ase? Kum no na mempe no. Se ade no wo gidie se wo nature bi a podu yira no woni ho betima hwehwe ma wo de a. Ade na won hwehwe ma wo. Ana unkonsuo nim. Enko ka wasem nkyere no. Na won hye ne bo se won saka wade na e bi ade 20 pesos. Me saka bi me kyerem ma 10 pesos. Unya ya so de ko. Ba wo de wo te pleasure na obi akodi nkonkonsa e bi adwuma mpre yi wadi. Wo se ma yidie we die me ye sure se obi na awo mase. Nipa wo yi yi madi no. Se bi anto so nya ba enku no. E bi so na adwuma na nso ani. E na me yi wadi. Nti nye obi ya na kokan ye e na wo boss na atena se e na wo se akwa de ne ye adwuma emmoa ye. Nti won kwatena fi a e bi bechi hwan. E bechi wa wo boy ye da. Nti de betimi aka nyina ne se eduabo no eye pa uhu na kwan a eye na emumu no aya na ye nsusu enwene ni kum no ntina ma ye wura hye mmara se duabo no ekoso dodo nti ye nya abo no me kopa adwuma kora na metima frɛ na na ma fa me kosu ya no me snap na ma kanche se na na ma da woroma me set ye kura mi e betimi aya adwuma wo ye DB bank ana commercial bank bia na no mesra mo me mpe obi dibre na emum me kosu ya no me nsani muta machi e ma mitimi ko wini adwuma yi a na ma mokosua ana na ma kokko wo ba odua what my dress bi so na se opem so bi a wabra no enye se bi a wo se wo bo apeyedie wade ayira nya nananom ma won sanka nemu mo na kunu no o kire mu se biabo ni kum nipa dodo ko se wufuo kura pedo na nyi ate asefo mate ase nipa dodo enu ntina na me kire mu se ene ye wura so mbra bontin san mesre wo mo di nsekura enu nti ye bu o mu dua no ko kukuru ni jaya ka so be jaya ti se obi ankodu obi hu nsekura eduabo mma nti se nene duabo ni ntimi nko no yenyi kum ni mfirim ade na ayira no ye hwehwe wa o fa ye fabra be udi akotena bro kire kura na nanom mfa hombla okay nana me yese nka yenyi tufu ni yenso de nanso we abebum ye nuanom asofu bi wo mo member di ka ba ku bi a snap mienu o we de to no okọ dan kwam so mo nyina ahye kokọ na ekọ asori snap no de to no okọ yedim se asofo ni bi je snap minim asori bi a wa akra won de wo so de sum ni miensa nyina ye adwuma kristo sum muslimi sum ena mo nanan na mankasa mo sum wo de nyina ye adwuma atu amna wo hono ma ogunsa ene ade eno no esese obi a osum nyame se wo so ye sofo oyo ana nyame dase kediam pokwa me hemfo na tumaye o se kediam pokwa me hemfo na tu se adi ni maye ni nananom a Bible ne bada ben de bia me kasa asemo yo akwasi kokko Africa ye ba before 100 years ansa na omoba nti time na omo no maaye no ye ne hemfo neti ye ni munyankopon dada ye ni masase ya dada nti nye ono na ebe kire kwan ye mfa sunsum ye nyame sebe Africa ana ekuta short memory ena ade a aboa ya obi di heaven bi abeda wo se we a onko heaven nti we a na abekọ heaven akwasi bloni be ka kire se hye wakatia wo soro na asase so de won fa hwe ya ma abekọ na sa koni kurom ko hwe nti ya na asofo no kuta sala baburu no preach sa ansem ne ka kire ye no nti so okobroni kurom a aya na ohunu se atemu da bi wo ho no waye sa ne ma wo nyina wo kurom na asofo bi preach ya so no mo ajapade kase wo kumase a so ti ase enti no yesere wo mo se krono na o mabọ Ghana fo ne wiasefo no o ma ye bia o mu njai yanka se o mu nto aso wo ye sofo na ogu nsa wa aso de mu a o mbo apoda o mu asofo fo no mo de nsa ne kosu akọ no o mo ye perfect fonso bi ani o mo fonso bi ani apamda da no oginem because amamle ene musuye ko a ene na o mo ye no apamda da nim enti o yusu apamda da no ano no na mo masore ne ye wo sunsum sore ene o mo sunsum mo mo so na o mo ni sunsum ma o so ye da no ahye nkom hye ni bia ye komfo
enti na se nkomhye wan kom a wonkom wonhye nkom so ti ase eduru ba bi na Yesu so evangelist eduru ba bi na wo hye nkom wo evangelist a hye nkom da evangelist wonhye nkom nkomhye ni na hye nkom so unim se first asori kura no na ye obi ya nkomhye ba no so ani obi a adiye ohun asem se etimi ka kire wo nyame yi niema kire no so ta obi die so ya nwom to ana obi die so wo ho a obi na no so wo kasa wa ye bone kura ba confess se ni wura ma ye bone bompa ye ma no enne ni nyina koya sofo ba ko ya ne ho bibia wo die wo pa asori a wo ko no hu bibi fa sofo won ne ko kan wa hwe be yi wadi wa asori ho ayati se ya kasa foforo eye tons ti se on se obi ani me kasa ba bosom ne ba o kasa foforo adentina obi wetima stop bosom ne kasa foforo a wo ka ontimi stop no no kasa matiko enso de ko he aso dem se tons obi timi stop tons adoma keke kura so for great me that chis o se so ne mo yan idi so ti ase ye be sere okay sere ni am sorry go anye ma na ekoso wo wiase no ase ya ko ye bibi ti se ase wiase after 3 African ase ye nim nyansa ye sere wo hwe sunsu me bibi wo ha friend programming me ti wo sisi ai me kuta poman ena me se poma we me timi di kum wo kra nti ma ye bia ma wo ba ma mfa nkum wo kra ma wan hwe na ma di sika di ama wo wo de ko kire wo kra so no wa ngu a afa na abeka kire me se nana ade na ye ma me kire a enkum nti na kine fa me sika ma me maka so akose no nti na akoto bobo a ye de hyem wo store ho de jo se asonti ukoba na anso a wo no akose no okay so ti ase nti se ma ya ade na ma wo na me se etimi ya ade we na wo ba ye no man try me de ama wo enti me nkum wo bia akokọ ba kora enti me nkunu na ntete mpo anwu a na me de ma se fa we kofi ye ko ba de ebra na ma wo akwasem ana minia me da se wati me da se ye di akira ye nsore ne arafo Duabo ena bohu seja ye kura ye snap ni nkusua yi kusua mze da braka 15 ne wose ze ne mdi kofi na snap nso me de kora me de goma me nso me nananom nso no mzanum edi kusua eti edi busi na de ye ka ne tintin ntia wa nyina ne se de me kan twe konkrokra aka wose se wonnim bibi hunim dia enka sentia me serew Duabo no nyese wote dase abrawo anu ama wokura so se wonnim hunim dia enkobo wonhwe ya obotukotie na de so a woyem na ekwa ba mi kokum metamfo obewie no emre na ennimu a kehwe duadane ye be ye no different brefoforo ye be hye dane atena no nso ye twiti no nso se topic ne hu kwan ye fa so treni akonfo ni bi obi timi twa kokoto the fire was afa ye be ye enha hu ye be hye da pebre ne abeye no nso enu ntimi so hwe ne hu se de wo ka no no ne wo yo no wonnim na nkofa nsusan so bo ne amro aha Nyansapo kasamfoni so midi ene abusua pani owusu aduom ye mamu nyina ammo ene hwe ya na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya